Hosea tinum. Muntie ye asofo na monwen aso Israel fie na ohene fie nso monya aso na moso na atemu aba na modane fidie wo Mispa ni asewa watrem wo tabo so na masotwefo ama wa hohwesem die mu ado nanso metwe won nyina aso medie minim Efraim na Israel nso hintame na afi Efraim obo adwaman na Israel ho abufi wonu ye ma wonsan ma wonyankopon nchen na adwamama honhom wo mu na wonim Awurade na Israel ahantan bedi nanim adanse na Israel ne Efraim besunti won amumuyo mu Juda nso ne won asunti wode wonwan ne wanantwie bekọ akohwehwe Awurade na wore hu no watwe ne ho afri won ho watwa Awurade nkontompo na wawo ananafo ma afi bosome foforo bedi won ni won sase monhyane aben Gibea monhyane tuturbento Rama momo ose Bet Awen ewo wachi Benjamin Efraim bedane amanfo asotwe da no mama wahunu Israel musuyakuo ho asema ebetim mu Yuda mapoma ayese won a wotwe ahye kọ akire wonso na mehwe manibre maguse nsuo wohye Efraim so wapecha no atemu mu efrise waboapa adina hyede achi na medie metese nwieboa mema Efraim ne nhuhuniya mema Yuda fie na Efraim hunu ne yade na Yuda hunu ni kuro na Efraim si mu kọ Asiria na osoma ma wokọ ohene Yarebu nchen na ono nso ontumi nsamo yade na orenkum mu hukuro na medie metise esremu sei ma Efraim ni jatefuru wa Yuda fie me na metiti mu makro mefa makwa odifo biara ni ho meko mesare makọ mafa akosi se ebeka won ani na obehwehwe manim won hu nyehia won a obehwehwe me ntem